Yeremia ti aduonum baako. Se Awurade sienie. Hwɛ, merehanya mframa ɛsɛe ade atia Babel ne wɔn a wɔtete nipa a wɔne me anya no mu. Na masoma nhusofo akɔ Babel. Na wahu no so, na wama n'asase adampan, efisɛ wobetwa ne ho ahyia ɛdabɔne no so. Die okuntunu ne tadua no, ma tadua kuntumfo nkuntu ne tadua ntia no. Ne die ɔma ne ho so, ne dadeɛ nkataboɔ mu no. Na mo no do ne mmerante ho, monsɛe ne dɔm nyinaa pasapasa. Na atɔfoɔ abegugu Kaldeafoɔ asase so, na wɔn a wɔhwere wɔn mu agugu ne mmorɔ no so. Na Israel ne Yuda Nyankopɔn Asafo Awurade no anya wɔn sɛ okunafoɔ, na wɔn deɛ wɔn asase no Israel Kronkronni no ho asodie ahyɛ so ma. Munyane mfiri Babel mu, na mommɛma mo kra mfiri mu mfi, na monwerɛ wɔ n'amumuyɔ mu, na Awurade awerɛtɔ bere nie, ɔretua no ne nneyɔe so ka. Babel yɛ Awurade nsɛm sikakuruwa a ɛma asase nyinaa borɔ. Amanamana nom ne nsa no bi, enti na amanamana bobɔ adam. Mpofrem na Babel ahwe aseɛ na wabubu no. Muntwa ne ho agyaadwo. Momfa ne yea ano aneneduro mmra. Ebi a wɔsa a ɛbɛyɛ yie. Anka yɛresa Babel yadeɛ na ansa. Munya no ma yɛnkɔ yɛn nsase so, na n'atemmuo akoduru ɔsoro, na wama so de akoduru wiem tɔn. Awurade ayi yɛn trenee adi. Mommra ma yɛmɛka Awurade yɛn Nyankopɔn ne yɛyɛ wɔ Sion. Monsi agyan, monsɔ akyɛm mu. Awurade akanya Media ahemfo honhom, na wabɔ Babel ho tirimpɔ sɛ ɔbɛsɛe no. Na Awurade awerɛtɔ, na sɔre fie awerɛtɔ ne no. Munsi franka ntia Babel afasuo. Moma ɔwɛn mu nyɛ den. Momfa awɛnfoɔ nsisi hɔ. Munsiesie atɛfoɔ. Na Awurade dwene ne tirim, nso ɔreyɛ deɛ waka no Babelfoɔ ho no. Wo a wote nsuo bebree so a wakoradeɛ dɔɔso no, wawie yɛ aba. Deɛ wasusu a wobetwa no wo soɔ no aduru so. Asafo Awurade aka ne ho ntam sɛ, mede nipa bɛhyɛ wo ma sɛ mɛbɛ, na wabɔ wo so se. Ɔno na ɔde ne tumi yɔɔ asase de ne nyansa ma wiase tim hɔ, na ɔde ne nhunumu de ɔsoro trɛɛ hɔ. Ɔpra na abɔ mu a, ɔma nsu dodoɔ ba ɔsoro, na ɔma nsu wisie tu firi asase ano no ho a. Ɔyɛ anyinam ka osuo ho. Otu mframa firi n'adekorabea hɔnom. Nipa nyinaa yɛ mmoa a enni nimdeɛ. Sikadwumfoɔ nyinaa ani wuwu ahoni ho, efiri sɛ wɔn agudeɛ yɛ atorɔ, na ahome ni wɔn mu. Wɔyɛ ahuhudeɛ nko. Ahwammɔdwuma, wɔn asotwe bere mu no wɔbɛyera. Yakob kyɛfa nte sɛ yeinom, na ade nyinaa yɔfoɔ ne no. Na Israel ne n'agyapadeɛ abusuakuo, Asafo Awurade ne ne din. Woyɛ me asayɛ ne akodeɛ, na mede wo me bobɔ amanaman, na mede wo me sɛesɛe ahenie, na mede wo me bobɔ ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ, na mede wo me bobɔ teaseɛnam ne mutefoɔ, na mede wo me bobɔ ɔbarima ne ɔbaa, na mede wo me bobɔ akwakoraa ne abofra, na mede wo me bobɔ abranteɛ ne ababaa, na mede wo me bobɔ odwanhwɛfoɔ ne ne nwankuo, na mede wo me bobɔ okuafoɔ ne nanantwie mpam ho, na mede wo me bobɔ amradofoɔ ne ɔman mpanimfoɔ. Na metua Babel ne Kaldeafoɔ nyinaa ne bɔne a ɔde ayɛ Sion no nyinaa so ka. Mo ani so, Awurade asɛm nie. Hwɛ, me ne wo anya, bepɔ sɛefoɔ. Awurade asɛm nie. Wo a wosɛe asase nyinaa, wo so na mɛtene me nsa, na mɛmunumunu wo afiri ɔbotan so, na mayɛ wo bepɔ a ahye, na ɔremfa wo mu ɔbo a wɔde bɛto ntweasoɔ ne ɔbo a wɔde bɛto fapem, na mmom wobɛdane daa manfo. Awurade asɛm nie. Munsi asase no so frankaa. Monhyɛ ne ntotorobɛnto amanaman mu. Munsiesie amanaman nkyerɛ ne so sa. Munhyia Ararat, Mini ne Askenas ahenie ntia no. Munsi sahene ntia no. Momfa apɔnkɔ mmra sɛ mmɛbɛ borosraa. Munsiesie amanaman nkyerɛ ne so sa. Media ahemfo, wɔn amradofoɔ ne wɔn amampani ne wɔn ahenie asase nyinaa. Na asase no woso na ɛpopo. Efiri sɛ Awurade tirimpɔ bɔ no ba mu, Babel ho. Sɛ ɔrebɛyɛ Babel asase amanfo a obiara nti mu. Babel nnɔmmarima agyae ko tete aban mu. Wɔn mmaniyɛ to atwa. Wadane mmaa,
wato wona fie mu gya wabubu akyire adaban mirikatuni tu mirikahia mirikatuni obofo nam hia obofo kɔbɔ Babel hene kase se wafa ni kuro tia ne tia na wagye asu atwaye na ɔde ogya ahye mɛwatade no na akofofo no ani atan na sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie ne Babel baba te sɛ ayuporebea bra a wotietia so no akakakra bi na twabre adurama no Babel hene Nebukadnezar atete yɛn wayam yɛn ɔde yɛn asi hɔ sɛ ade ahwe nim wamene yɛn sɛ asuo mu bɔpɔn bi ɔde me nɔkɔ wade ahyɛ ne yɛfunu ma wasunsum yɛn kɔ atirimɔden a wɔbɔɔ me ne me honam no wɔmfa misa Babel deɛ ɔte Sion no na ɔkasa na me mogya ngu Kaldeafoɔ so Yerusalem na ɔkasa enti sɛ Awurade sie nie hwɛ meredi w'asɛm ama wo na matɔwore mama wo na mama ne pono mu awo na nasuburawe na Babel ayɛ akuakuo ne habɔdɔm tenabea ahodwirideɛ ne fedie na obiara rentena hɔ wɔn nyinaa bobom sɛ agyata wɔpopɔ so sɛ agyata ma sɛ wɔn ho yɛ wɔn hye a mɛto wɔn nsa pono na mama wabobo na wɔn ho asɛpɛ wɔn na wadada na wɔanyane Awurade asɛm nie mɛtwe wɔn asiane sɛ nnyama akɔ okum mu sɛ adwanini ne mpapo nyinaa sɛdeɛ wasi afa Sesaka ne Babel agye asase nyinaa ayɛyie no sɛdeɛ Babel ayi adane amanaman mu ahodwirideɛ ɛpoasra Babel so na sorɔkye huuyɛ akata so ne nkuro adane amanfo asase pɛsɛ ne nkyɛkyerɛ asase a obiara nte so na onipa ba biara mfa so na mɛba mabɛtwe Bela so Babel hɔ na mayi deɛ wamene no afiri n'anum na amanaman rensene nkɔ ne nkyɛn bio Babel afasuo nso ahwe ase meman mumfra di mfiri ne mu na monyegye mo kra mfiri Awurade abufuo mu gya no ano nso momma mo akoma ntu na munsuro akwansosɛm a ɔbɛte no asase so no ho na akwansosɛm bɛba afe bi so na ɛno akyi afe no akwansosɛm bɛba na nhyɛsoɔ wɔ asase no so deɛ odi tumi sɔre tia deɛ odi tumi ɛno nti hwɛ nabi reba mɛba mabebu Babel ahoni no atɛn na n'asase nyinaa ani awu na n'atɔfoɔ nyinaa hwehwe ase wɔ so na ɔsoro ne asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa bɛto Babel so ahurusie dwom na asɛefoɔ bɛfiri atifi fam aba ne so Awurade asɛm nie Babel nso sɛdeɛ wɔma Israel atɔfoɔ hwehwe aseɛ no saa ara na Babel nso asase nyinaa so atɔfoɔ bɛhwehwe aseɛ mo a moafiri mu afiri afena no monante nkɔ munyina mumfiri akyirikyiri nkae Awurade Yerusalem nso mmra mo akomam yɛn ani awuwu na yɛate nso pa ahohora akata yɛn anim ɛfiri sɛ ananafoɔ aba Awurade fie akronkronneɛ so ɛno nti hwɛ nabi reba Awurade asɛm nie sɛ mɛba mabebu na honi no atɛn na atɔfoɔ bɛpenepene na asase nyinaa so sɛ Babel foro kɔ ɔsoro mpo na sɛ ɔhyɛ n'aban a ɛkron mu den sɛnara a menkyɛnara na asɛefoɔ bɛfiri aba ne soɔ Awurade asɛm nie wɔtenteamu firi Babel ne agyaadwo kɛseɛ firi Kaldeafoɔ asase so na Awurade resɛe Babel na wama gyegyeegye kɛseɛ no ayera wɔ mu na wɔn asorɔkyeɛ yɛ huu sɛ nsuo bebree wɔn ne hooyɛ gyegye na ɔsɛefoɔ ba ɔno Babel so na wɔkyekyere ne nnɔmmarima wobubu wɔn tadua mu ɛfiri sɛ anamuhyɛ Nyankopɔn ne Awurade tua nso na otua ka na mɛma ne mmapɔn ma ne nyansafoɔ ne namradofoɔ ne mampanimfoɔ ne nnɔmmarima abobo na wadeda daa na wɔrenyane ɔhene a ne din ne Asafo Awurade no asɛm nie sɛ Asafo Awurade sie nie Babel afasu a atrɛ tɛtrɛ no wobɛdwirigyiri ama aseɛ ada hɔ petee na kuro ano apono a ɛkron no ɔde ogya bɛhye na aman adwuma a wɔyɔɔyɛ no ayɛ hunu na ogya ahye deɛ nkurɔfoɔ dodoɔ abrɛ ho no asɛm a odiyifoɔ Yeremia de hyɛ Maaseia ba Neria ba Seraya ɛbrɛ a ɔne Yudahene Sedekia kɔɔ Babel afe a ɛtɔ so 9 no mu nso na Seraya di apiafoɔ hene na Yeremia twerɛ musia a ɛbɛba Babel soɔ no hyɛ nwoma biako mu nsɛm a watwerɛ no Babel ho yi nyinaa na Yeremia ka kyerɛ Seraya sɛ wuduru Babel a hwɛ na kenkan nsɛm yi nyinaa na ka sɛ
Awurade, wo na wakasa atia ha yi sɛ wobetutu a obiara rentena mu. Efiri nipa so kosi afieboa so, na mmom adane daa amanfo ara nko. Na sɛ wuwie nwoma yi kenkan a, wode ɔboɔ akyekyere ho na wato atwene Ifreti mu aka sɛ, Saara na Babel bɛmmem a ɛrensɔre bio. Musua a mede mereba so no nyinaa nti na wawie sa. Ɛha na Yeremia nsɛm no aso.